fanko wale awari no enko ba bia ya enti tumika to bu ase na hwehwemu enti bebre no enna nante ne maba na ya wo maba no mo de 10 gram bi ena ahofe bi ena wo mo de ehwe sa ne ma no e de ware ene be ma ekokotena sa ne me ya wo fe se wu hwe enye ade a ya sebe ya sanse se ebe boa wo amabrabo no akoyie na ya bebe bi ono ya tiafo titi bu sebe me sebe ka no nya fe na so abrabo na ya na ya wo mamu share asitira mu ejapade a mo be ye no nya de wo oba ne kwa no on san hye so obema dwetire ade aye adwuma na wo mo ya na adwuma bia omo pe ade ya fe meme bia wo fe me bia wo fe na ya emusio wo di ahofe ko ware a ana wo di ahofe fa yonko ana wo di nyina so fa yonko ana brabo na ya afese wo bo no wo se da hwe enima poti bia ebe so ni pani na wo di abode na ya ade a wuntimi mo fese obra no eda enti enhwe bibi eyiye awade na ya wo ko no se ebe si uyi ana na ya wo so wo bibi ya wo di contribute enu tina twa konkon no wo fansie yen wo se koye be ma ni se soboafo enso nena na ya da youth wo hye na ma we tenten ni wo twi na nim o se mitimi de ka fufu wo hye hwan no ni ade na se wo di atade bi ahye ya ne pa mu ne to ase na ya ne to ase nyina guo no mo na make up no so unim se ya wo de yededa na ya sina be ya woni be ya kono ya chese bi ese na so nyina so na ya make up the sorry there nye ese we use facial wipe ya ye we enye ya ye enu ntine ma ye mfa sa ahofe ni sa ne marketing bi no emfa nware yenya esu bi woni pamu ne nhwese ni wositie asa na be wa na ya wa no na nya ka no ya de atoa so enu ntie wiase na ya afese tie no abrabo no se be si yi o ensi yo na ya ejame no mienu no ya ye bo abrabo na ko no de ba no esi me yo me da se ovo mo no na no nso de wan fa anya akwadworo o ma na akom na ba I say no magunu ni nyina say e wo fa na na am say munim esi supanyom esi supan kro mu disco bi enu ayen ko bi da eno no na wo fa wa drepio yeah nda sepa obekumi o wa drepe pa ciao ojo wa room that's it to aso e na wa boy pink pa me ne dey o ma na so why baby girl kakra say kalabi na eko pink ne uchinwi no on red loss no ayi ni pepe na wadwam what's na dwam etire na ma ye na e wodin bi o na kire say hey sa na wo fa na we na o me kan kire me asa na mapa I see oh me da say na bishop the better so say young crofo te sanse na omo so many jobs na say bishop say wonye no size me da say me ma me na e kan fu unya o de a why na why na sa tietia wo fa tie ni ehwe no ko fikese manjia ye wakasa bi o so binya sa bia ko beye ya na kama pa ya ncha ya tifo ni arefo mo hweye mencha Nicholas o ye US Army Sammy o hwe den wan hwe kra na o de na no setting na oba na ye dem commander Nico ya menene ku na no kakre wan oba be obesuma me abechi o ntia no you say makajen say ntokwa bi ameka bi kodwa manum say yeah o so de ni wa amanone we are FBI for baba expanded ono amakro ti mesuma enti Nicholas bebia wo bia no e cho ya de se obo no moden pa o ya do ene ade mencha vera shitoni enko yenim nana on say na ibia bawo na no na me call TikTok na mavo yi bi me ama me pensunti na me korre no makaka
na de bi wa hu a otimi twe kacha ma say ne de ebani de ekoso ni wo se wo kan asem be say oje mframa kura so afidie bi ho wo nya stage nya oje mframa show na we anything we mframa etwa ya hwa be kakra so no we kwa shede na mo je mani ebe pie o ene kwa wo ho se nipa wona mo a wo ye bibia hwene ye because no man aba na yema ya ya no mo ofie me ba ofie se o de phone ma na se minim se me phone no ma bi wo mu a me kwa na ekuta minim obeyi ni nyina aba sisi a na no me koso na me ko hu ayi bi se friend my love se me se mun kan je me hwehwe o ayi de ye fa ne je kan se wo to wa na ye se ye de dofo abel bi sa mo ye na yisu sa nti oba ba ko se be ma o me o kan ya ye de bre no no ondo we obema na we an we ente say delivery we na o mo boni de bibia me say na hu akwai nti o se ne de na o hye so atabia o we akata sem no na ni so nti o mpene adnam se wa na uchusu na se ye de wo de abro na ye de amam nti em se wo dafa na be ma no so dafa se o wo suba se be ma na ye kromfo se wo bro ma so ye de wunim na yei ya de bobra yei nti enei no ka na aba no ho petro tuto ya na asa asem no aka ni sei ka na aba ho petro tuto ka na petro no gu ka ma na petro na asa ti sa no do no so akwakoye eni nyina no ka ni nyina ka brabo ho se wi ase ne Monday de na wo ye wo do ho atu bi so ya beboa ade ya wo ye no wo ye beboa ni ipa na wo de ato no ho atu no so beboa do maybe I can Ghana for my bin more ya sister for no sister there and so mo we ni ye and Monday ye 2 for ka jo PBB na ba konkon so bibi ma egu so ta se nti ye bibi bu a ukuno ya de ma odo ani aware a na mprantwen ye depa ne se wafa oba no no so na biri ni moja ni ye bibi bu a sa oba no sa oba no be ma ntimi mo no so dwe be mantimi enkase wagya no rough sa se ko dabi nyama nyina na te saa so na ye kai ke ne Monday be ma ono so sebo bono ho so mfa na dwuma ni agro no wo yoba na wanya saa be ma ni bia emfa ni agro ni enko enim e de na ne wo ye ne Monday nti wo tra ho no obi abebo wo se sori ko adwuma ana akope bibi ye e wo mu se mu oden na no na me ka se mbi se ampa nipa ni nya nko be ye wo enso dum bia wontimi nsori nko adum okọ ya na obi yin no ma na akodwa se me yibi nyame apata ko e be pa okromfo ti de na e be ye ama sebe nso anya bibia ye ma oda achen so e de asiye ye busa se ye nya eto e ho se ye to ama ye ho se de na ye nye e wo sa no ma no aba de e ka nyina ne se ye be se edum mebi wo no a nipa yense san ye life ya attitude ni yense san no ko obi wo bibi pa bi o de ma wa wonsuro de ama ne nipa bebre aye jobless o monenam enum koke ni wi nim ne nsa no no eye de nipa bi enhu bi penti wo de bibi ma wa no wo fa odwuma osuro ono anso hwe a woni hwe enne ye wonkrofo bi won mo wa busua mu a ofanom ene sabi nnuanom wo bekom ne sabi mpreduasa awowo no wa fa mo a ono mo ye adwuma ofa efieni ebetra no nyame nkwanke ye bone fom tene ye ka chewo se wabra bo na ne Monday wo bo no wankasa chance sisi hu se na ye de na metifie aye de na mire bi atwam na me ye adwuma ena metifie de me ka kire obi na afutu a me ka kire obi ne se enne se sa topic we ya ba wankasa wo life na wo lead no chance hu se life we be bo ame anaye mo ame ya de bi ame ka chewo se nipa ho bon wan uti wiase na wankasa sente foforo bi aba ho anti wo uti se obi be ka kire se wankasa no ade na wo ye ne nsa na wo nom no chance na hwe ahwem se first before na after no nti mi nie nti me pa mi nie na ye de na ema eye sa te se so hu ntam entram obi meka nkyerɛw sɔre waka ɛwɔ no ma bi ho ampa ye kan ke mu odin de se de make na so obi wo ho ananke mu omrema no na no wankasa na life wo lead no emma wo bi ntimi nso wo mu enye bibia ndi ebe sre tiefo mu tie de betimi de ama mo Sompa Nkomo a ye de ma wa wiya yi de betimi de ama wa enka ncho se ene chena family de ama me ene maju sei wa se obagina sai wa se me de maju be 20 billion unsu kura ne ti 1 million kura woni bi wono da unsu so abu kwase a enti o je ne wa ai
20 billion wokɔ ne sɛ kɔ ɛnyɛ no ne hia wankasa trase hu sɛ deɛ na meyɛ de aboa me yere deɛ na meyɛ de aboa me kunu na deɛ nso koraa na meyɛ yɛ nnɛ mabɔ fɔ ma na meti fie a menkɔ adwuma obi wɔ fie 7 mpɛduasa efie yɛ paa a wofa afa nkrɔfo wɔ abɔnten na woɛ mesrɛ wo yɛbɛhwɛ na yɛde de sɛ foto yɛ ma obiara ne le mu na ɛnyɛ bɔkɔbɔkɔ ma obiara ya me nso so me da se pa bishop Oba ya ho fe na partner in crime pa na fiada dodo biribi me pe wa ma freestyle yi kire se asa agoro me ye na nka wo je ho na de se me ya yi Snoop Dogg na 50 cents nipa be nyini no wabre video na mhwe se de nsem ni furu na ekotiri beti na ben dia na afo na atwe age na home kakra betese body ni de aye am ze kai achichi we chiri ni nyambe bi aye and as why the designer way ni na sa control ko on zigzag line bi aba front ade ni mama out to muse I have very romantic and says nyame nshira ona so so aye ne ho me ka bibia be kala bia e mema kura ho e kondo esiso na e twempna no mpofiri mu kopie na kala ne tetese ya na madan ni maye bibia ho na se ni dia pa na odi ase ne pant kura na efe atare na ehye nza unya ne pant na atare osisi achidin na ase onka bi nhyem na etwam wani makwa abasa na oh akura bi ko dun so mi hu no ma bro mi ame to bandi no mi nim kales ni nyina ebe fa Ghana 40 ani aza agro u betima da bonten kwa na abeko o aba ye koya ni ma na ye ko na nsem na ade aba ne emuodu na etiapo akonma bi aso nchen no se bo pa bo ho so de ye ka kire wo a na ye nka asemfo kura nkire wo enna me kan bi kire obi na me di nkomo na kwaku wo ho na me yese ye behwe ne aka na asomdi aba na wan so bo ho so na ye fie nkomo na media na so bo ho so abrabo etomle bi a obi bebo am waja na nte se wo a waja wo nan de bi frame of already futu kakra na me pe firo na mse ha me ne be ma bi atena ya wo baako ya tena 11 years ni da be bo awale yeso bia no aye ne ho wonwunan bia na me be se me hunu se me ntena ho ana se me nya na mse asem we ni kwan so obebusa wa wo hwa o se wa utu anamon na hunu se bia ade na do no etwa se me pe be gima home aba ba bia wutie mi aba ma timi no atena 11 years oda so we wo na onye na adwen se sebe obepe bibi di wakọ abusia ho kokoro mpe so okoye no oni da achepa bi ade ma pe ba bi dwane fa entina ho nse wo mresa ode sa no awo nan no awo miensa abrabo no wa na wo bo nti wan hyehyɛ ni ya obi hyehyɛ ma wo abrabo aye se wo frame no jaka ni kan a obo ankora ne ma obi ye hwe wo so na de aye bi abrabo aye se nkan tete asantemam kudin bi e ba ye ya asanto ansole obi ni nachi de tomre bi adane ya asanto a na titafo na bedi wachi na nkunim de atima ye ode a wa wo ko wonkoi usu hia mu afo no mbeba no na sebeta frate nsuo de ye ne ye de na woni kopo ne mfa ye de ngu bibim de ama nti kura wo kopo no ne ye hwie nsuo ngum ne ye nya asomdie ma ye kra ye kasa kire badwemba wo tie ye nese abrabo ne ye wo a enenam ne gosan di nkomo bi ne ekopaja abrabo mu nsem se ya na nkomo no ko ba so obi ho ha ne na ne ko school na wa ye ya ode ombeso nam se na me ne na abrabo ebo na nko de wa nko bi na me ne no an ye kyekere ye baako ne ejaye baako ebi ana obi tususu na obi bo akohwibra dise waji wani awie nam de mede atwa susu na asi ya emfa nhye nsa ameto me so se ye masede ye se me na kyenkyena me ma wonya ne wa ye me ne no a na ye didi bom ye wo wan classroom na de ohumi kura wo nchia me no wan nchia wo no so chia no so ne no a nti ga so chia na nye ye ne ngoye nim nti abraba ye bo no ma me eda foma ngo obi ha bobi edise wo tretena wo de dane agoro wa mmọ ho so anti ansi na adan ne se ya na ekoye sa mfa mbre mu ngomo obi a wo se wo na tisi se be ma be bia wo no firi se mmoa wa tisi action ten ho na we se bia mmoa bi show bi kura atwen wo ne ekura no kura bi obi pe wo je ye ne ye be ma bi pe pa so wo soro na ma we ne nya wo se ne ahwe ni so sole waka na wa aten ne ma na yem hyehye mra fie ye o mema be bi wo mu weska ba na yere mo no ho so ndi ene wontimi nyibie ubo ho so pressure wo de be he no wo yem be hyew aye ne se wo firi ne nsa asa wo ya akọ wo zo wo yiska yes
edi ntena de me kunu de obi wa yama me na asi wo sa e betom re bi busa 1 million ko beka fo ansa na ode ama wo nti nanom wo hunu na anu 50 no ode ma wo no na anu tena na ode ma wo ba bi ni ode che wo no emfa nko tena ba bi wi trophy woni zo ni adwuma ye ukunu wo skenti ba bi yi 5000 ama wo still ana wo ko wura boutique akwhye no ka online obo wan so tonton ma BTV e ma panty bi obo wan so 50 million wa ba mura manya 200 million wa yi na ade ma mire bi birthday no dimaji container bi wa ka ne ma me begu ohunu ne se wa amoa obi ye pe obekọ afi obozu obetam gese abehim enso na nya na ade so be mo ya adwuma wa ho mo ho so na atefa ko be ma besia ba mo ne ho so hello sister me no ma ya me sent me nkendi wada ma se nka abebo ame a be ma besia be free sister se won ko mo a de na ato wo de na aba wa yonkofo oso amota utifie de se sister wa abrochire ndi akoa bi atena se abrabo ho de agoro se yesi be ba be fame yesi be ba be fame ye ba be fame so nyese wonya hwie o ya me na hwie university ni obe fam na hwie university anko pese wo preko page mba bi mu hye no afrese sister me saka 200 million bi me pese me tu kon se be 700 support me ka won se me nuan akoa ibo si jai fo ade to ho na fe ono abe nkrata de afa we di o hye obo so be ba be fa school na wa hye nya waje agufie no one mrante na mantem no otwa bi kakra no mo fufuowe no otwa bi kakra no e phone no na de mo sister o de breme top yi mi sister o de breme na be ma de gimini na nim jobiri be na mdem wo saa esinsuo so eba afa ni sister hu no otoroba bo ze ne hu ye na hia afa fa o ka so afa ni ba me ma merinsa wa megume na magai na brabo na bitu nye wo sister na ye wa bro wo ne ye na me na hu no se wo do ba o bebre enu ndia tu dan ye foforo dia nkebam ye kache ni otie za sori ne Monday sori waka uye be ma sori buma dwendwene be ma bi e boto for wani tie atimi za ada ho awagimi kakra be ma de ozo sori tenase dwendwene kakra sa na netimi aza afa be ma brabo wo na ni so na tu sa obedan tem kakra pele na ate afi no opran ya no pan ba bi ode be fa ene ni obe ya ansa na be na no da wa no pa me manku ye keka bo ma 1000 me de ma me yira na me sori na mbuja se kwan be no me fa so sa 1000 na de nsa ne menya ma de back me so na pa me pie me hia me boss bi ko ja me anam ne ko imiriwe nko ma we mi je me wie ya chade de na akwa 2000 timile 1000 to emfa so aba so wo di asem na se na we de wayi we nyina afiri ho waduma create aka se no wasa ada just wanya bi nendi wa ye be ma na kire ebusa bi enu wanya kwase ase na wa na hye afi na niam agija wani abre yen sole se mema yen sole se ma yen sole se woni pa awurade aboye ne yen keka ye ho na abrabo no so ntimi support ye kakra ne yen ko papa no always come mabuzu onyawa obeye bibia ma pa opo ani da ho keke na ono so di bibia ma e wori dream da bia sa me wo fase fo so me hwe bi na da atwo mo anyi mboni aye bo to na ni hwe mo nyina ma brabo no nya obi abo ne ho so obi ansole se ope bibia ye de ohunu ni pa on fa de ni ngoja no obi ani do fa so obi aso nsole se wo ye hwe ofa hu so obi ton beko na obi aton breke se no akase wo short ndi wo bo ano timini aba ni ade aba na so no e kane ma tia po ho pa ya futu we so mo mo fa e be bo ama ne ma bebiri aka konani ene na ase tuntum na me hye tuntum denti na na wa hye tuntum na misunsum na itirimu nya ne de e baza na wo se me hye ade misunsum be fi ne se me hye kura ya wo se ma esi se ye nyina ye chama ye wo na tikoyo na se system no na se awe ho bebem dine ma black ne ba ye ara ho wa ni mudina wo se yidi bi bo ankofo ne se yebeduru aduma ma ni kwansira enyina MPP for ya chairman panyini fi ase 20 years na memeti ye gura ma nwan ya meba na mawu na 20 na mebe na boafo wo mu nsu ade mfirim na moa da se pa oba partner ase enen so de abusuan ho fa ode awura fia no etire awakwa akobo no chese wonse kane tete no hwe alatafo senior wono ma hemfo ta tete ahemfo Nigeria ahemfo no omololofo ahemafo no nsa ahomatire na omobo no ene de ebi no wagba betena fie he oba mary ede ni kotwa sini senso yenya bitters bi nso advert ya wo koya ni nyina agire o kire mu de kire yen mary na tese ami adumo ma na de wa ho ofa abaye mema bi de eyi se nkwa efre ne sen ode kaka ese edwana mo sa na ye ka no mary akwa babio na no nkomo edi ye bebre na bre ni ntie ye yadwen se ene
ebema okwan na ya hwe na afi wo mo edisi ye frɛ wo mo no ya frɛ wo mo ebi ana enene de di kan a obi tie yen ana se na anu fi adase nipa na ntie a asɛm no bɔ ne tofa na wo mo e wo se ye frɛ mo no ye frɛ mo ye tie o Ampacho na last week Friday no na me ba ha say na me de makosem beto mo anim Ampacho na family abrantie bi amne ne etnae amne na wo mienu miensa aba kwa afrim me Ampacho me ne tnae no atete saa ne house fedie dia bewie kra eduabo Duabo me busa na won so obeka no kren no didi matem duabo no so started sa no me yare sa me ne me ma no yare sa me wo me ba no fofra na omokoda hospital ena anche na me so me koi afi omo a na me ni so bre me ntimi nya me ho hwe na masa akɔgye aduru me ba mi so na me huntimi ntɔme afi da ya me sa so ne sɛ me so da ye na ɛyɛ ayie me kɔse ayie like me kɔkyea wo bi ɛwɔ mabusuam sɛ ne bibi awu nipa me kɔkyea no so a ɛyɛ me auntie de me to no Mary ɔno na me kɔkyea no so ne ba yɛ ba akɔ hɔ me nim nipa kro a wawu da ye nim no ti ɛyɛ na me dwene wa me ntiasie ena me frɛ me so TV na me se me hwɛ asɔre na no mo ye TV so no me frɛ ifo ni bi nanka me de masem na to nanim na me frɛ baako ena me de to nanim sɛ be manam ne no no since me wo ye ni na me nya hoto me ne nkura ni nyina yare saa ena ɔka kyem sɛ ɔba bi a ɔno ɔba bi atena pen na me se a no se saa oba na bo saa be ma ni dua na ono na oye me ne me ba no saa se obeku ya firi honom enti saa sem na oka wie ye na oka se be ma no banka me ma one ne nkasa wo fon so na me se oba me de ma na obedi di na tem ntimi emfa fon ne ma no be ma no waboda na obi a uni no ko di na tem wo fon so so Pacho okas ana me ka se me de man sisi a ono onfa ho se oye sofu kra na panyi bi obetima ye den agidi watem na me sorry na me call na o ma me wo ni store ho na me de kwoto nanim se man pacho wunim me chia na me se man pacho onim de ekoso sisi a na o se de na o se me ka che ne se unim se dora wabo nkati adua na menene satam na mene maame na ka akasa afa ge no pense nketi asori na one ge ni di me ho nkomo free ma wo bre su nyina one ne ye saade na e ma ge no kraka so ntwa me ba ne picture fan send no e na o ka se o so wontimi na o de send na so koku ne mi nyina na ekoso e na me de to maame nanim na me sisi se dia be sabre no wawo oba otoso se sabre no ma wo be di kan enti no ya na mini ndia moje na nu fi adamiti ye me ya se se ba bi a wosan nam no kra de ene me moma so ene ye me ya enti asase na eye sei no mugya ya eya na enye ye ba ko na wawo no ya shase e de o picture sende bebo odua ba beku amuna amono enso still na de awoje ne ho no se de awoje ne de ama ani duabo no ye nyapade he oba fe te se wo hu ofe dodo wani mu nya makeup wani mu da ho kama enso he na wakọ oba ma bi aboni trailer ye nyapade de ma binom no ono ne de duabo ene ya de agya no ya ye dua well se mekumo enti dua no boy di say bacho duabo no de meet me chire brena edunu cause na be man na kraka say me dora bom dua o me ba be man say me ka che o say dora bom dua o na mo me ma munya o mu free be ma woni ne ti ne na wo aba be ka che o say ne x abo dua
enti ye dai na wase ye ndai na wase wakadi agro na me se wo de ye wabodua sa na nka no kra nkyere me cause wo de wo ye no wo de me ho sem koma girl na onya ye hu ekwan na ne oye no so anya kwan na oye nti mampa cho me call ma me ho na me de kwoto ma me enu se onim se sei na dora waye eno ma me so de ewo so ka kire me se be ka kire o se ya bodua na we anya hwe anya amfa ho acho wa anya hwe amfa ho come be announcement be announcement na kire me na be ma nso ye de no bodua bachom de kwoto ma me enu wie se ge na bodua na se waye oye sa anyima no ma me so ka kire me se ene de wo ho ni emi ntie nkati ase wakwati koko akotwia ne kama no wanti ase on na be kwadi na tem ene wabo ne dua na ono so abo ne ba ne dua nti se ba time bo ne ba dua wan de na ye adwuma na me se man ti since am ne nkura ne me wo akura no ya yare san free dora ensem no so ena we so abeka ho me so ba afie nyina won kas bibisa anchema so ma oka ne se wakwati koko akotwia ne kanama no wanka nchem se ntokwa bi se kura akoso me kan ya bisa o ma me se ekobusa be ma ne se nti wo no ma me akono nti wabo ne dua ena odidi matem se makwa me abonti akotie me nsem a ma me meka sansem ne nkyere no na me sa call ma me na me se man se e be ne den no ma me se me on pentokwa bia me nko they say ko peace settlement ko peacekeeping na ni peacekeeping ko say no my Ghana ye pe nkrofo ama o makopata Russia ni Ukraine tokwa wa me afo anko bi enti wo ko peacekeeping na be ma ne san di dua ne ba wo so na me pacho e ba sa no na me huntimi ntom nti na bebia na me kira ade no meko bia na me de yawe na eko mitimi nti ya me na so mitimi nya hwe biem me bakra mitimi ma ne no fomfa no na madam ne se ne ye adwo mo de meko abibiduro ra bi ho na ye bo ni nua ni dua kwa ho na ni nua ba no kra koye nti o ma ko on de meko ne ahwehwem se bibisa ho de a obehu se yawe nso be ma maduru so odi mi ko duru na bibiduro ra ne ka se adwuma wo me ne nkra no pa ne be ma no nti no me fra be ma ne mbra e wo madam nanim ne headmaster nanim na omuka sa na biduro ne ka o se me fra be ma ne mbra ti ade kyen na ye koye ne kobo na mane wa ade kyen na me koye wa ama na me number ma papa no asoma ka che papa ne se wonim de aye me high fever ache me ti o ma me mla fie be ma no o se high fever ache me nti wonim onanim de aye me nti papa no ma me mbra fie nti emu no be ma ne eye sa anyama na minya ahoton na midimlika esori se me kwa asori ti midimlika no papa ema sada na me kwa asori ko sane me kon se oniska kro de ma me lo fa kwa asori no sa mi menya asori sem na do de be ye me no ono no nkwa asori wonko so ko shia nya no nkwa asori oye de ogunsa me kwa asida na ene okoja machi na ushia no ogunsa no oye de pacho mishia me hu so yesa anyema no eche ono so onko bosomfie onko nkremu onko hwe onko bibia okay yo to asoi nti ai they like me pese mi hunu bra obo odua nti me yesa na wanya mo bia amboa me no na wasa kofa gas eja besi gas o me yare da dan mu no a me de to enim say ye be den na say sa situation we yaka na nyum dwabon sem no ye be de ahwehwem na me hu ya ne say wasa de gas eja kosi gas mu bom hu na me da ho na me yare mintimi so ko ye na eja no da kosi hu a wo bom fa ne to so ye friend say bra Bismarck good afternoon Sanfreno na wo ye bibi se akwanta bi sa to me san yansa ni enye din ni emfa no ebra be na be ma ne bo odua bite mbacho ebra obo midua ne ye me sesam nyema frifie ho me sesam nyema frifie okra me free asori bae no ma beka kwan mu twede tina me ohoye wote apo
because asama mi bisa no nia wo kanyina no nyansa nim ebra ben na be ma ni bo odua so a wunim mbacho ebra obo mi dua mi ebra mi sem ni mefro no ka che mi se sembe so hwe nkura ne dia menjin se se memfa be ma bia wo n'echi ena okof ena odi kosua ne ball se mitimi fa be ma bia wo n'echi ensuo be na odi bo odua wasi wodi nwura mu emu anya na me se so odi nwura mu ayi na bom dua nka me so de me di magina no ena okoyuzu ofa antoa edi bom dua na ona nim de okaka ho. Bra Bismarck, good afternoon. Hello. Bra Bismarck, me pacho, good afternoon. Good afternoon, ma'am. Me pacho na mpom te say. Nanya, mo ba don to e. Adomo. Mi ra we die nye bone kura na wie yi. Me te ha me ka bi nhemu. Na oba bi aba ha se e frɛ ne Mary Mansa. Oba na nse mo a wo ka na do so pa. Na ebi ne se ose waboni bia nyina ne ade nsem bebre na wo keka ni se ya ne makura wo hwene mai na afi wasa aboni nsem ne do so na mse da bi won twen ma me mfra na me ne wuni hu nkomo ne yemisa se ya no kura se tesen bi kura na obai na so na eden obai bi wo wa anu ade ni nyina nkyere mu no be fi wo ho wada woro ma be ne ne se ya dia afra wi na tesen Na no kura la ni mun ye na so no na ma ti de okan na but enra kura enra bia na nsa ne ya kura me sendi ni fon so 5 million ono o pa wo ni fon so say ales fbs bi send 5 million to no fon so a enra send 5 million de ma jote me patron yes send 5 million patron ene wo kasa ne wa nka patron na me ka ese wa mai Bismarck mi tie wa Antino the okan ngane se ne si afino wa kwa so le 7 months and one man no na kwa so le wi na me de ko fi me ne no fi no me ma me mo ye ho me ya no da ho me ti me na se wo fi me je so ko asole aba ko se be ma ho turi kura ha fi no nya 7 months e di o ye no e musio ne me no me ka te me kini ma me so le tinase mo ami me de ko ma le ma me ele onu a so na mi dingo mo se obetimi ni ma na nti wa bla hwin si bi but na me se me maka kire ni sta se me hwe no osume mi nsa e wona ma na nja re se wa da na be ma na dingo mo na me ko mo fie na ko nya be ma na number no phone so a ka fre no ndi me ntia ke wo na anti na ma enra abufu aba enra kura wo mi fie na ma no na fam ke to akura ntino ene wona na ye sa ata kata ye be me na ka fry ma dibem wada woro ma na dua bobi hu nsensem so be mu ne nso efiri hi ne kosi ho wono no ejese ye kan se me ma me abo mi bia na enya me bet won de enya wona ne ma no ana lo pari so na me ne ewo yenu won so abo mi bia enso enya me enya wono ne ne ma no but na ne ma mi butan se ya bono ni pale kaka no bu dia na wasi e du won do bi na ka kire no ya do won ko won ni pale nka sa da won ko ampo en timi ka dia ba kam so ntire no but wasi wo ko ba bi no bi ka na ni mbe ko ko ye no en na ha no na kire se wa wo mu de wo mu oni dua da bi ba kemi no na me abu mi dua na anyame ati wono ne mama ela obari so na ne slap onzo bu dia nyame Bismarck meba nya abotre na chese wo Bismarck ni de wo mo wo yiri dua me ba so da bi ni ma no wo na bra wo no se ni ma mi ti da no wo se won de obi bra ne nkasa se bia wo bo ni bia obeto wo ko ba bi no obi no kafe me ni ma me abu mi bia oba me ne se ba ku pese wa na on me ni ga na on me ne won so abu bia bet obi a je ni ame won ni ne ma na enya wo ena e ma wa se won je ni ba ko ka na won ya so bia ntimi hu do peto na Bismarck e no pressa o ma me aboni dua one ne ma amla be ma na ene ne ko dan last month na ne ko ti be ma ne tu won ko won se kan ena Mary bia entro no otwa no Mary acho otwa ntro woni be
bɛrima bi a mepacho bibi sɛ ni hɔ and you know as a minute major is as a medina command my measure didn't men court will be a meeting. Maybe the men police be a go have a man and obi antran baby no I so be fan out so baby because they was any kasa and you know me would your person and just a tram baby na I'm crying na me no be a measure maybe a later and one of the other say na say wo ka say bɛrima bi evidence bɛn na Bismarck wo a ɛdi ani nyina so a wo de ahunu sɛ ɔne bɛrima bi kasa nom ne ade wobɛtumi akyerɛ mu akyerɛ yɛ akɔyɛfo nyina bi adanse akɔyɛfo nyina akɔto no wɔ dan mu a wo pile fi bɛrima ndɛm akɔto da bi ahyɛ na ɔmu brɛ no Mary mamba cho wo boa mamba cho me ka do tum what here fe wo sɛ dia wo toothpaste advert mamba cho oya intro contractor sa bɛrima we otiwe da ya chin kra so ne gani din komo ofon so labor ward honum kra no ka chem ma me so ne kasa ebusumi siani sa na ma me so twem no ne gana ne din komo na adwo no sisi a no wasa de asam to obi ba so se me ne ono na etwempena abla kromu ma me munya nim se menya sa basabasa no busan se even sa asam no esie no ko ne me na da wa hyamya se tie Mary ade a me pese ye nyina ye hu ne se senia Bismarck e ka se wa beto se wo ne be ma bi Edam. Na me pesa wo clear mame. Mampa cho. Se eye no kure. Se na wo ne be ma bi eda wa beto wo bi afri be ma dem. Etesa. Mampa cho entesa. Na etesa yi. Etese asem no aduabɔ ne sem ne story ye na me ne nkran yarera ne yentimi nya hwe biem na me ne kasa ye odidi matem ma o twamasum nyina wo ho. Mame. Na me fa me nyem mi kɔ asɔre no. Ena me bedu twede na nso to na ade nso asa ena me de tu ni kwa na brafo mi nu na me de tu o manim se be mam ne tie se na ode me nam so si se duabon nsem asifie ho wonni mo mo no wo ko kire ma kire wo mo na wo mo na mu awo inti no omomo amena asem no ye hwe ne fa enko se mfie ne de ko se de misumi ni obi o ka be miniska inti no be ma no yi nani na me ma ye nyi ahoto inti e bas na ade nso asa ena ba ko ne se ne sa de a minya ka to be pe bi amada ena pe bi ma me dae o pe bi ma me da wie no kam se wo do be hwe kwan be fa so a o be ma asem we no ya hwe so ne aka nti me de be ma ne number frɛ no ni efie se be bi se na metie mitimi mafie no mu biem kyerɛ se de mosum ato ama me sisi ano se me ba biem a eye wo straight enti won ko pe dan ma me bia me kyerɛ de no ko pe dan ma me na wo ne me call ye se wo ko be dan ma me enti emu na be ma no wo frɛ wo na wo ba fie ho wo ba fie onum na wo ye se wo de me be ebe ko na me hu ye Mary me hu ye fi se wo ba ye tietie hu se ye nyina ye feel sorry ma o se ense mi se ya to kwan man pa cho frɛ kromu osisi a kwan a be ma we de me nam so na fe kromu ofo nyina ka se me afa me tirim wadi mania ti enum na ma me ko wie se fie wo no oya na masam nyema afifire na obi agye me atena ne fie sa na obi agye me atena ne fie sa nti letted one na be ma we na gye Mr. na fie o se be ma we no ye hwan sa bla no minim no da asem ne koso na be ma we no nkran papa no entie mi no mfa me o ma ye nkwa bibiduro ra no na de beka bia na o de asise madam no kra friend school mu wo tinchina a wo se won timi ntu sa no no onye bibia ena ma me de sa ya woni amane no ko to sa ni anim wo twede ho no no sa be ma we ni e friend say mbacho on e friend no Kofi nana Kofi ukunu Bismarck wa chena tumuda mbacho dana oba ho no na onu Bismarck no akasaka se bi na boy no yes twins kan kitu abi se so oni ni be wakofo bi ba aye ni sei na se wa ma kwan na wo se be fa aye kwa wasa ene ni be de a ene otwe sikan ni enu hwan se onko onfifie wo no mo den onko na me ni nyina ye nko nana Kofi Batman no see Kofi Avengers yan fifie ho Superman Batista ni Undertaker ena atwe sekan ya obe defender o Congo defender enti no nana Kofi de sekan wo Bismarck samre ka wo ten but o sabre no o sie nyina ye nko me say nana Kofi no wo de sekan e de wo Bismarck ka wo gyina hin enti ne enko so bebrebe Bismarck wonye ena wo ne tie
wo ye wudini wo bro o ma wani nye Mary ehin fa na nanka wo se wo ko Ibisa o Mary Bismarck nye woni suban wo ye be ma wo ye nipa boni ni omoa wo ehin fa na wo dwane afri Bismarck nche ehin fa na wo se nka wo ko Ibisa o Mary me bisa a question Bismarck onye oni suban onye be ma ubetimi na abo bra bio ti wu dwane afiri bronsam we nchen a ehin fa na Mary na nke wo se woko wanyi ma no adwuma no menya ma fi se ogina so di mi wi aminim di amene ne ba beka ehin fa na wo se woko mampa cho efie mo enti adenti na Mary wan hunu ufie kwan wo maame wo ye otamfo acho debi adan no wan ko maame ho na afi be ma foforo na wakwahye ne de onu mom na ape ba bia ma wote enti sa be ma kro no uwu ya ukwa ye wone wodai Mary shame me say sa be ma foforo na Kofi Batman ukwa ye wone wodai Hey, unya no de ane mu ntwa so na mo fuma asem nko. Because aha no kran kwa na yehwehwe. Mampa cho nti na me de ba. Ko ye no, wone wodai. Pacho. Enti ade enti. E no wone wodai. Be ma cha de free. Be ma ni bia na wokofa ya wo se wonye e no ne wo ba ko e na ade ko hia Bismarck na Bismarck yeso no wa ba ba wu bie eno no kyerese nke nkyere wu bibi ye ka se man ni bi wa mu nsua de a mo na mo ye typical example of it mo mama ye wre ho mistake wo ya ye de ye betini aso maboa wo enye de ye tra so won se na de ade kyen ye Bismarck enya bi ka kyere wo on se de say Bismarck wanya ba bi de ne na asi obi e wo san kyere wo mu se ade a wa ye nti no wo de bem Onya wo hu ade nanso so ade wo ya na wa ye ne kwan so wo maame wo ho wan ko maame ho wo de mpai bo me ko mpai bo de na wo hwe ne mpai bo ase kyerem wo je de ya wo mpai bo ase Mary e de na wo je wo mpai bo ase kyerem ne enfro di fo pa amfa ne ma wo je de ya wo mpai bo ase Mampa cho na mi ina ye hwehwe nkwaje ne nkoso na one wanya na mo hwe nkwaje ne de nkoso business ben we bi a wo hwe nkwaje ne nkoso business ben we bi business ya mo nyesa wasam no wafa ya omu ye nyina ye di ya o ma be men ya fe ne ba be kamera nanso hwe mistake a wabu ahye ba bi etina na Kofi no ko fa na wa ye wapede nyina ma acho debi me di to na nim no me di number ne ma no so onya dai on fra ne kora munya jimie wate jimie na mu jimi ni munyaye Bismarck obese Bismarck hello Mr. Ofreno na fe yemu se mo a obetimi di aboa se adua koro no se maame no ne ye frɛ na mana dane a ti wo se wo ti we maame ne bo odua na se Bismarck empra ba ko ne bo odua emu de hen pacho mi enu nyina wo te ne hen fa se o ma bo odua pacho me da ye sumu edikan na me sa hwehwɛ mu frɛ sofo no soso no ono soso de kan ho se oba no cause abre bia me Bismarck din koma na osane sa oba na din komo na mabe to so ma sofo ben pacho no oye refi station no sofo ni din de say na ye frɛ ni misa nim ni din ye pese ye hunu African faith to enti ohu ye no de mo na so obetimi di aboa wo ono ndi oka senka mema one Bismarck ni enkasa by Bismarck ndi otesofo enka kra na bia na wakoye odidi na tem nti number no on my phone so e freezy mon frɛ Bismarck na me de mi ti kura ye me ya mai e me ye defend mu enye ye
kawe ya ba ye wonfa na chi wo ne be ma bia anko ye shege ma ne hui na afe ye hu sa ye tam no emra ni nie Bismarck te say ye ne dan na enso hwe wakosi mu aba ye nya na na mento aso abusuafo 21st clinic in Kwana the sciatica expert the whole Ghana near Bruchire nyina 21st clinic sciatica ni bi tete wa Bismarck Bra Bismarck me ma odi bem why me ma odi bem pa na emom me pa achew diabone ho nsensem no ne pa achew temenka na me se edi kan me ma odi bem na diabone ho nsensem no na wada woroma me se me dey anona I can't police station was onu kware mo bi akura da na di akura say boy no wo ba do ti ni ti o wana me ko chia no e ko ti no 2 weeks no police go no ye hwe mo stana abele na bia no police station wana mo abe slebe la ma no me papa me ma me ku no wa no ke dio nko for ndina ena ma man fi asem na nko to a ni ma mi se me ko fi na ba ko he de o wa odano ni ngoma enu adie ya ko hu de no number 1 post a me ka tire ne ma me ye ndo ba mi to wa man pa cho de bi asem ne ba ye no na me friend say Bismarck kan wo aha say ode to no so po obi di ahye no ntino ode to no so say ono no na atoyale ama me ne nkola no aye ho ntoye no nti no say in case bia ye be frɛ no nti me de me mane ya we say me de aba ha say cause Bismarck be bia medu bia no opɛ asɛm ode be kata bon de ode ye me ne so na waka ono no mom asɛm ono a menim ne ba bia da ono no mom na be kata bon ne so na kwanta bi se ntege we ge case we die ade ade try ayi o ye na kwa me nkroma ma ne san because me ba za mo nkata ye na me ntidi mo nkata ye na me ntidi na mo kata no Bismarck me pa chaw wo de ani nyina mu no me de nkwada na hia me sesei no ewom se de asie no ntimi ne ntena sesei ya me ya ne den ne ahwe wo no wada woroma be me na sona wa bono akura wa di 7 months ya asena me papa amana kwa asole me ba titu meku na what me akoye ze nyama wo ti ya teme no ti bia be makuro no ebe pata na na ze bia o be pa ono ne ankura ko bi ko se ya wanyim kura mimim turizi last month ya o to wanyim kura mimim eni ti ama me to won ko tira ne ma me wo 3 months me ne ma me ne ti se modi nkomo aha me try me ne ma me be bible kura se o pe wa dia o da fa be one time ma me wona me je so be ne be ma be contact na ko ezo ne no order da ana woni ni order da enna na me try wa wono nsa plan na me be de me nkwa ya fa so o de nya number na o ta ne jingo because no yin so phone enna ya no nya phone a wo me e mo wa so da na at the moment mo muta no enna nya me Bismarck me pa chawo mesrew enkwada yi omu hwem me pa chawo na enkwada mi jo ma enna gwa na ma no 5 million enna me hu na ma na ka me za gwa ma na ma 5 million ze on pa me ba ke to ne ko tu da bia onu ana ba no ma ba kwa ho me na me de ko tu ma enje ne ma me na ze no ma no chok pa ne o di ko tu no me ka onu no oni papa kura ne mo hwe nti me ma de obi ni me jo me mama me ma me ni ti wonum na girl na oni di me ho nkomo no ne mpna dada no wunya akra twen no ede ne mabaye ma wadwene mra fie wate wote de ameka ma de enam so esie tie me ma wadwene mra fie Bismarck wo ba no ni nyina so na me ton petrol no Bismarck oda wo ba no admission ene ekope ma no me ne ena ne ma no sorry pie kofi mabre ni tie me ya adai hello Bismarck oda wo ba no yes ba chon what school no de ko tu madam hello be na mi tie why madam yey me ba jo wono no ya wono mi ko ka do kra no se do ko asole eni ti no me fa akra no wa julu brad le for ma go to 5 million I want free school ma repeat one me every day me no se do wona ma me oba ya ya do me go school te o flip ma no na be share no ma fi ho
wata esi no wata ko be ma no mi to ko ni ma no ana nya asem bitu a ana mi ko kizo mu be wo me sika nyina enti no ono no ade de mi je mu ni de ya me bo mla me nya bi a mi mi de me ko na ma je ni de wan ko ni ma mo se ma na me nhwe e ba ni je mu de be ma no woni ni da wo ana de mistake bi na aba eno na me hwe a wo me sa me da de hu namba na me be ko e oba su ya namba no eno ni ya me eno ni enya eto je bia be ma na no da ne wo a kana na me na wo de na ya anga because bia de me decision de ayen grana na wo no anga dem kura e mo mu na sika o mo yusu e ti no baba za na me ni de me ka ku mo ya da se e dia na opese me pa cho Bismarck abu me kwasi ache esan se me ne tena na me nim se ahoto na ye nya ye pe but na me nim se me ni di nkoma o wade foforo sa eyema obi odi de bia fie ho ni abonten ma odi obandi matam se won to bibia wata sase ama ne ma na de o hye me yam nei odi obani twa me mpua ka chem so wata sase ama ne ma na de o hye me yam nei edididi we matam besi nei ya ama fe o ka chem se me kra na me yo mumu nsamu na me to afam kra wan ne pe me na ge no so dididi matam se me me ekosoro kobo na me fanta tade hye me ba ampa nso akra ye ogina oni atade hye ge ne dididi matam e wo fon so ono ananim se me fanta tade hye me ba dem ni be bia no ne ge na ye o so o wata sase amom di matam ene nyina efie wono so me debit wo be o me ka de wa ye bi kromo nti kromo fo nyina se etimi fa ne fa mlem se wo di mani ye me sa teti we ma me so kromo fo nyina o me yo me se me loy fast de o ye mi ntimi ma me so ntimi nje ne ma we enka ne ho wo fie o enhwe wo mo enti na ma mentimi anko fie a me ko wi obi fie a ono na sa digina so na bible so say desintu dua na msu won due me ne tena ye opon ma de me fa mu nyina amanfo de jimi nyina manfa ne be ma da me den ma metimi ne be ma da mpa so me ma me ho kwa because wo be ma we e na de me nam sa kwan we na so ma da bontin nyina because of wo na ne be wie say amane abahwe ne enso avia o ma makokoto amaniem me ne sisen me keto ano de eba ne say odidi a na orane wo didi na orane afede won didi biem odi a na se fika ho nti mekro hospital bi asini moja so ati ni nyini no yesi aye abafom ntimi ni nyini ni kwan sese na nko me ba ne ye waye ketekete enti no yenhwe na yenye won aduro nti eni se me behu de ekoso a o ma me na se bi no nka ono so abodua no na me se da bi o ma me se ono na bodua wan de na ye adwuma to ono so no me ni nua na odome no se ba me ne me maso ko me ntu wafutu ma me no ye ne de obodia pacho me nya ne hwede e mama me na ni bliss aye koko a ono katia no ehwe so e na eya na akaskasa me nim de ekoso sisi a afasa koko no so eno abi na ode hwe me ne mma no okotibia eno na ode hwe me ne mma sisi akaskasa si koko no wo no ma me ntem kura o ma me si wakoti koko akotwia onu katia na kodi ninsem bone ama eho kanti no nipa na ba fie onom ebeda o maame ne ka se wan katia ntwi obekina tum ena mo maame koti koko no katia ne se de ntwi no maame akoti koko na wan kan kire no ena wabo maame ni dua me so maame no so se be ma we ne konim se me na me ka ensem de kire no no o de beba me so enti se enam sa asem ni sunti ena o de ya wabo ne ba ni dua ti me de ma asem ko to anim se yale no me pacho eno na ma me ne pese obeka cause asem ono ne ka me ka duabo na asem no ono ne ka se na mintie de wo ho nie ono na nka se bia ye mompani ahwehwe ma na bibisa ba ono ma me ne de wo so se ene de wo ho nie mintie nka ti asem akoti koko akotwia ne kanti wabo me dua na me so ma bo ne dua enti no se obatan ne eba bodua wan de na ye adwuma enti wo ka se wo de wo ma da ase enu de wantimi anka saa asem no na de na ma osusu se maame no wabo bi a wo ne wo madua me pacho de ma me susu ye yare na me ne me ma ne yare saa na ka me koka me kura na asem no hospital na yakwa me wo November nim December na eje omumie nyina to hospital ye kwa be ma na ye se ehu de ha no ensu owu ene ye di so sisi so yi one we no na ketwa ndo da 1 week na yi no tini na ne month na msade ketwa ne sa kwa ntimi ye get hospital hospital afedi me kwakura ubetimi edo nsa du nyina esi ubo se enkwada na ye Bismarck ma
Me pa trying. Ye DNA be. Ono akasa wonim. Me pa cho ye DNA. Me pa trying. Be ha. Me pa trying. Ha me. Ti di ye DNA mam. Me trying. Bismarck. Madam. Sisi you know, me besa wo ta waso din na wutie obai adekura wo hwehwe afiri wo no. Ewie ni agye di ama ne de na wo je afiri Bismarck why? Ka kire no. Madam Jirao. Meetie o. Hello? Meetie o Bismarck. Me nim dia asem obi ntimi nkofa me yila wadi 7 months ya kwa asole aba. Asole kakura me bo asole dem o sofo me kura nim. Enema esiche na asole dem o. Eze de be ya ifro. No obi nkodi nim na otu miru. Ne nsini ntumu mama me ameja amenaka. Na onu no meja da jesu da de no ori afi no. E wa bia mo mfre be ma no gwa yin fa na ti ma me. Enti no mo nya de mo ye na da mbe program. Ah me am no kasa. Ya me no kasa no. Me difficult. E food na me da ba. Oh tie. Bismarck nkoma me ni wudi nyina no se wo de wadwene di me nkoma na chi a. Menka asa wa anya ade. Nipa no wodi case aba. Enti ni yie ma ye bisa na de na ohwe afiri ho. Wo betimi afan, wo ntimi afan, obi ama wabosho mu meyere wo. Wani mi mi agoda e chukrati. Mo banu mlepie na e benu contract na ye bra ye hwe be. Ije wo ye no, ye hu ba to ye ni a. Anu no Obusha penyi kwa wadi na tem. Obusha penyi. Me ho. Apolice body adanje ze. Case na dia mo ma kwa chini panaba. Ame ye go case ni mia. E se na mbe papa enche mutino. Minim do onu nim de ni mia na me na misu. Ma mesi me bua ka so. Ya me no gabi. E bu sambla. E ni e bra be share ye ni apo. E si eno ta ho no. E na mo project. E ma no enye ne ne di odo no. Owura. Hey, tie asam na ye kan bi tie. Me no be bia ma na ka woni obi agoda na be blow. E be sa na wa me. Hey, you free so no funny case in free ni paso nko. Asamu abai, di amaya wi, di ebio na menya wo. Pene hana. Enti na onu no e ha no. Mental agony, be ma wakofa na di wachi mental agony, awo oba ne nso mental agony. Wo be da atena bobo. Ma se de ba sa ni nti na omo si afam tini mo kuro mu ntema na busua panyin ne yere krampo ba mu bi se. Enti abaya se na ntu betena ma ono na busua panyin no kure ni. Ode ne yere abaya se na betena ma we ababa be se wo. Nti se bibisi pa dia onde ontimi ka bi ko wodi na temompo. Ti se wo ye made a na o ye made a mintimi mi hu ne me de to na nimu bi. Ohwe ne ma bi ebio na apeso o ye ma ka so. Acho se we bi na no efie o no kan o me de to ma mi mo anim. Se wo se wo no ato asase ama sa oba na odi ni di matem no. Ene ne ma no. Wo adwene nya na. Ubewu wo si asase. Wo adwene nya o. Ubewu wo si asase. Ti se ni de. Enti wo da otimi da. Mintimi nda, aduane kra anya me de. Enti wo ba no mo mu na nke ye hwe sa ne ho te se Pacho you. Ni ye hunu kwa be Pacho ye nyina. Na afa ye pesofo be bompa ye odifo pa be hwe se bia obibia de dana kwam. Wusi ha asase abema eto ye be me wodi kan afa na chi. Be kasa ne nkwatena obetimi ne natena. Pacho echifa ne ye ensem we kwa so pushi oye eya ofe se echifa no. Eya ofe. Be ma one netina na obra. Mo nyina mo ntem ho anse se mo ajayi. Afa wu move on na wu move on. Na se be ma nim se me na wote so wa wani tua. Se one nete na akwasha be ma foforo dem se wo kompai bo na wo ba. Na se ma atu nie ma adan ma ntem ampani ampa atimi akotena ma boy na bo suli a. Bismarck no bodi a wu. Ni bisa o bodi a wu. Ni za champion bre mo na mtie me ya. Monday adwuma we di be man ti asamase oba anti asamase na ya friends yenia na ya pe ho asem ko fe adwuma we se dia pe ho abaye ya yo ti ase onye serious wo sere fefin ne se dia wo ye paste advert nsem na wo sese no mo ne ade na ya from the onset akoda we say woni ne ma ni na busua no wo ntamo enwo so na watimi ewo baako wanya ku wasa bajansia be fe obi na wo miensa sa nipa kwa ne maame na anka pe so de ne maame so pe so to be maame enti na aseta no akwakwa bibi na boyi ni ope bia na wo ye obeta se ya na obusi na sem
wɔse wɔkɔ baabi na wɔba na wɔbɛhyia mmarima bi ɛna wɔka n'asɛm de kyerɛ wɔn dada ɔne wɔn wɔ connection dada because obi na wɔfi baabi ba yɛ bɛrima bɛhyia wɔ nsuro si yɛ kokun si yɛ kotwa uti nkɔmɔ baabi ada ha onim wɔn dada nana ya obi saa no no ɛsɛ sɛ ɔno wɔka n'asɛm no ɛsɛ Bismarck aka asɛm bi agye ato no so wɔn de ɔne obi ana nso obi saa yɛ akyire no na ɛkɔ afei deɛ wɔagye ato mu asetena wɔ yɛ asetena fo a yɛ asɛbɛsɛbi o bɛrima no ne so ba nya koraa no a wɔde nɛteɛ na ɔtɔma wodie wɔhwɛ ɛhwɛ wo ma ɛnura ɔde 5 million ato ɛnso wohwɛ kora wotu hɔ nom no wonyɛ adwuma wonyɛ adwuma koraa dɛ teacher ɛdɛbɛtia no wɔyɛ woyɛ professional obi a yɛ wɔwie SSS tetetete yɛ awo no wɔafa nyɛ adwuma ne adade na wɔakɔnya private school yɛ awogye ɛnka sɛ woyɛ teacher ni koraa you are disgracing us wote ase nana yɛ akɔla wɔ sɛ nea yɛaduro no ɛsɛ sɛ wɔkɔ n'abusuafoɔ ɛhɔ nom sɛ ne maame nom ɛbɛ mu na duabɔ ne ɛna adeɛ nso ɛyɛ malnutrition nso ka ho wɔnhwɛ nkɔla ne yie wɔn mu ne di yie yie mu a yɛhwie ɛka sɛ duabɔ enya wo ma woyɛ mu nhwie duabɔ enya wo ma wo nyɛ sɛ a wontumi ne die ne adade saa nkɔla nkɛtɛ ɔbɔ ne bɛ na ɔmɔ yɛ hwɛ ne wɔn ne adade de hwie wɔn mu yie wɔtumi akɔtena bɛrima ɔbaa yɛ ne bɛrima to ɔmɔ yɛ asɛ bɛma wo mmiɛnsa tena akɔhyɛ no afoforɔ dɛm na ɔtwe mmienu na wɔyɛ fɛrɛ sɛ wei no ɔfɛ sɛ wɔnyɛ dɛn sɛ wɔtwe sika kakraa kwasi asɛm a obɛdi a na ɔdi kyerɛ no kakraa bi na ɔde hwehura Bismarck sikan kakra wɔ mu kakra bi ɔnom nti ɔno ankasa no sɛbisɛbi na yɛ wɔhu ne gyinabea ɛna ɔnsi n'adwene pi sɛ wɔpɛ abrabɔ bi abɔ ɛna ɔnyɛ n'adwene bi sɛ wɔpɛ awareɛ bi nso aware ɛsɛ Bismarck sɛ wakɔ akɔyɛ wɔsi ase no kɔ police station na ɛsɛ ɔmo tansi na ɔmo kan mɛ ne ne yɛ adwene wɔso wɔ ofɛ sɛ wɔfiri ase nkyɛ sɛ wɔn mmerɛ fie na wɔn nka efie deɛ asesa na wɔntumi ne ntire deɛ nkwa ne deɛ ɔbɛhwɛ wɔn ɛyɛ tie na gye wɔsi no wɔnyɛ n'adwene ewiase yɛ ɔbaa yɛ na ɛmu sɛ ɔbɛpirapira kɔ saa enti no ne keeti no yɛde panyin wobɛtena fie aka ɛbɛma mpanyin baako na ɔno nso watie ɛka sɛ wɔnkɔ tena ne maame hɔ abosom mmiɛnsa na ɔntwe adeɛ a mɛde yi sto ayi ɔnkɔ tena maame hɔ abosom nsia na wɔn sɛ yɛfu ɛbɛba sɛ ɔbɛnyi nsɛn a ɔma no kɔ tena maame hɔ ɔnani ɔde ahwɛ o ɔbɛn wanka ɔde ne nsa benkum suban ne deɛ ogusu ne bɛrima ne wɔ biribi yɛ ogusu ne di kɔmɔ yɛyɛ tie nyinaa ne yɛde ani fam o ogusu ne di kɔmɔ wɔnyɛ akɔda papa yɛmfa nsi yɛne yɛ sɛ obi da sɛ bɛsɛ yɛkeka yɛtie nyinaa Mary yɛtie nyinaa ne yɛde ani fam o maame yi kasa yi mesa champo me ba maame yi kasa yi ani a wode hwɛ ne nyinaa sɛ mehwɛ yɛtie ne sɛ nyinaa ne yɛde ani ato fam ne yɛhwɛ usuban ne won ne yɛ kakra Mary ɔwo fɛfɛɛfɛ di ohun so na ya flowers o ube di ohun so di ohun so a ube do ebi ne wa ube be bia Mr. Champion ye susu nyunu no so na na mi me ya kan kwenche na oye na nye ade na ne bema etie no to kwedi bema honom na otu mienu ah so wo tete no wo tete nti bema ho na ese wokọ ana se so kọ wo ma me eno no ana se wo ofa bi honom ana se wo nua bi honom ne me je bi nwinu ne mom ne be bi ofa enye wo dey say wo pese wo di be eno na say case no kura I mean nya case on wo just say ono so o ke kana adwene ono so ni sinto ono ko poni action ko me nyini say ono na ja be ma obo oba me nyini say ono na action ja because how come say wo friends wo timi di wa wari asem ni wo action di komo me nyini say ono na ja ento me enu nya nkasa say yo abrabo na ya wo mo bona na ya enko ye bi yo me da say enko ye ento no wo friends wo friends me see ye so na so ba ti no wa fi Bismarck no what ti no wo nyina pisi na na ya kan wọ́n pè bìbí ẹ̀yọ́ wọ́n kọ́ ne maame hɔ na ne maame wọ́n ne maame ẹ̀ntìrẹ́ na ne maame ẹ̀nà àdàánù wọ́n ti àṣẹ. ẹ̀ma na ọmọ yẹn sẹ yà náà ẹ̀ha mi sẹ. ẹ̀nà yà mi dà sí. wọ́fà deɛ ayɛ no deɛ ɛmi sɛ asɛ ɛsi buɔ so deɛ asɛm ni ɛsi buɔ so yi. ana ɛbɛda ase na yɛada yi nua bɛn nso ase sɛ onyaa bi no ɔde abrɛ yɛ na ɛnɛ yɛ bɛtu ne fo yɛda no ase paa because dwumadie ne dɔɔso nti obi ba ha saa na nim na wɔnim nsɛm bi na abufu ɛbɛyɛ adwuma na mabɔ sɛ nyɛ fitaa but nneɛma bi sei no ma nipa bɔ aberewa ntɛm ma nipa nso bɔ akɔkora ntɛm because wotia na wɔbɔ te ɛwɔ nneɛma na mmom nim na wɔnim akabea wɔnim gyata akabea wɔnim gyata but ɛna ɛbɛkyerɛ ne kwan so
de di kan no yɛbɛsrɛ nua bɛrima na yɛne ne kasa no yɛdi nkɔmmɔ a yɛ a wontie ne yie ɛsɛ ɔyɛ adavɛte asɛm no deɛ yɛka obiara ni hɔ a sɛ bɛyɛ bile mu ɔbɛyɛ de a wɔyɛ no yɛmfa keteni sɛ bitontonsansa ni n'akyi sɛ wayɛ ade nti sɛ wogyina na wobɛka saa nsɛm sɛ na sɛ wohyɛ yɛ abufuo sɛ ɛsɛ mohwɛ ne nte saa deɛ moka mohyɛ mo program no yɛne anim deɛ te a yɛ program wɔnyɛ nɛ nyɛ wo na wobɛkyerɛ deɛ ɛnyɛ nti tie ne yie obi tie a wɔnka nkyerɛ no because yɛdi natamu bi akɔka kyerɛ nti wo a wotie no kɔka kyerɛ sɛ asɛm no a yɛka m sɛ woante ne yie ɛno na hɔ deɛ ɛtɔ soɔ abawa yi ɔbaa yɛwo sɛ ne yɛhu no ɔyɛ ɔbaa yɛbɛkamfo sɛ woyɛ kama but hwɛ life yie ɛwɔ nɔɔma bi ho yɛnhwɛ kind of bɛrima a wɔkɔfaa no ɛmu nsɛm no a wɔpɛ sɛ yɛgya wo ma aka no nyinaa nampa wafa yɛ wo mu yɛgye tom na ɛduru mmerɛ bi no sɛ bɛrima ɛdi wo ho yɛ a wanaasɛ bɛrima ɛyɛ wo nɔɔma ɛnyɛ a ansa no nyɛ sɛ wogya ne wasan kɔhyɛ bɛrima foforɔ dɛm woyɛ saa a ayɛ nkateɛ baduasa wosa nkateɛ gu w'anim a baako pɛ tumi poro no nyinaa ɛtugu because ɛno no aporɔ nti akɔsɛe no nyinaa duabɔsɛm no ɛwom no deɛ yɛn defend yɛnye bɛrima no ne yɛnyɛ ɔbaa yi na ɛsɛ yɛhwɛm because nkoraa wɔ mo ntam sɛ ɔkyerɛ nko yɛanhwɛ hɔ na biribi kɔsi pɛ ɛbɛka sɛ abayewa bɛɛ no wɔɔka wo na yɛamfa yɛadwene ankɔ because duabɔ mu nsɛm no ɛyɛ afei na yɛbɛka nti ɛno no deɛ ɛsɛ sɛ yɛhwɛ na ababaa wei na adwene no fan yɛwɔ baabi a sɛbi ɛbɛma n'abusua na ɛmmoawa sɛ nka asɛm sɛ yɛaba sɛ akora wɔnyɛ koraa no a sɛbi ɛsɛ sɛ nka maame anaa nuabɛrima bi ka ne ho yɛwɔ mu sɛ ɔnyɛ saa yɛbɛfa no saa nanso abayewa sisi a so watɔ fam sɛsia no a yɛbɛtɔ adaka ɛbɛyɛ abusuafoɔ m asɛm yɛnom a sɛbi ɛmfa yɛ ho no yɛkora no yɛdi yaw kakra nti yɛbɛsɛ sɛ maame a ɔwo ba yi ɛne nnuanom a ɔmɔ fie no yɛde bɛtu anamo akɔ akɔhwɛ dua nim because duabɔ deɛ wɔɔka no wɔso daeɛ sɛ sɔfo no ɔkɔɔ baabi sɛ ɛte sɛ ɔsɛ nte sɛ ɛbɛhwɛ na ɛhɔ nso yɛaboa ne yɛahwɛm sɛ duabɔ wɔ mu a yɛayɛ mu amanneɛ ne amammerɛ ɔmo asetena no deɛ menyɛ soɔ sɛ yɛbɛtumi atoa so biom because asetena no dabi asetena no deɛ ntoa so biom na yɛnka biribi nkyerɛ abaayewa yi woka biribi sɛ woba yi wo sɛ naa na woba yɛ ka sɛ akwaraa no nyini mu nyɛ fɛ akwaraa bi wɔ hɔ a ɔmpɛ fii ne nkekaawa one ebi a wonyinsɛ ansa na woba yi sɛbi wohyɛ bɛrima no ka wɔse sɛ wotie wɔse akwadaa no deɛ ɛma no yɛde yɛ mmarima mmienu sperms ɛna akɔ no ho nti ɛtumi nso si saa ɛtumi esi saa nana akwadaa bi wɔ hɔ a ne kra a ɔde baa wiase no ɔmpɛ saa nɔɔma no ɛti wobɛyɛ ne dan woanhwɛ ɔbɛfiri wo nsa so woanhwɛ ɔbɛfiri wo nsa nti ɔbaa adeɛ ɛkɔɔ soɔ no obi wɔ kora no ɛnyɛ mmarima mogya mmienu akwadaa bi wɔ hɔ nom a ɛkwan a ɔfa so afa ne papa akyi no ɛno nti ma akwadaa no yale yɛhwɛ ne yie kasa na woka no wɔn mu nyinaa ne yɛatra hɔ sɛ mekɔ asɔre na medi hɔ na adeɛ asa ɛna mekɔkɔ kyerɛkyerɛ ma asɛm kyerɛ wɔn mo ɛhɔ na wokura no wobu ho sɛn ɛna ɔkɔ maa me baabi daeɛ ɛna obusa ne kɔhye bi sɛ ɔde ne ho kaa ɔntimi nka kyerɛ na ɔgye tom nti wokura wobu ho sɛn yɛadwuma bi wɔ nom a nipa bi di bɔne akyɛ ɔba wande no yɛbu sɛ ɛnɛ nko a na ɔkɔyɛ sa mpɛsɛ ɔma mo nso akora no mu so ho ɛti deɛ woyɛ sɛ me a meteɛ yi a nyɛ afei na wobɛka kyerɛ me sɛ sɛbe obi a ɔkɔ wia bɔɔdeɛ no akɔkye na ɔsɛ ɛnɛ nko a daabi ofiri yɛ yɛakyɛ ɛti ɛno na ama aberanteɛ yi ɛgya gradin bi agyina so ɛkasa te sɛ deɛ ɛno na ama na ɛnya nyinasoɔ yɛsɛ ɔno de biribi akɔtoɔ sɛ ɔde 5 million akɔ wayɛ ade na ɛmu sɛ sɛ 5 million no ɛdii sɛ ɛnsa na ɛkɔ because sika bi wɔ yɛte wɔte wɔ yi sika bi wɔ wobɛnya na nso wode kɔtua ka na asa ɛti yɛwerɛ sɛ 5 million sɛ nyɛ ne nyinaa kora na da bia bɛnya 5 million na yɛ 2 million ne 1 million ɛkɔ a sɛ bia na wobɛboa dan sɛ yɛbɛtɔn ne apale saa ɛka no gu a na asɛm de 5 million kɔ na wode ɛno na bɛbiri yɛni so ebi kura na ɛka bi ɛda hɔ akora bɛbɔ pampers obɛdidi saa sure ho nti yɛbɛserɛ sɛ yɛ nwa bɛ wɔhwɛ ne life yie na deɛ wɔkeka na nansɛm na wɔto no ɛyɛ nansɛm yɛbɔ ho mogu a ɛnyɛ yie because deɛ wɔkeka yi ɛna meekɔ bɛ nkɔ asɔre meeba na ade asa ɛna ɔmoma mbaabi daayɛ ɔma baabi daayɛ na wokɔ bi onam wei ɛti sɛ wobrɛ mu bismark na saa na ɛfrɛ me boa wobrɛ mu na
wan kasa so wani busa say na wo so de wodidi be ma na ye emfa woni kwase abuo bi wabu dadaada ampa ya gitum wabu kwase dadaada emom wo de wasem ba de na esen ka we say ye kire wunyansa say next time you say babunu wunya wa de obesa kofa be ma so wo de be ma tene wo obu kwase a na wo mpre so a de bia kwa kuka sase mo say be ma wajimi ye ne wo nto aso mienu o ye ne twempra na akra ye ne nwo ye ne twempra no ahwa wo so yie anase ye ne wo nto aso mienu we ba akuni mienu ni nyina wo obu kwase a wagya ho akoto asase e de ama ononko ba wo bo ho bo no wo se ho hia no ye ne ya wo sa ho no ba se se wo so ne na wo akra ne nkwaye odidi an wo fe odidi an nankopɔ kra na aboasa akra ekuta eno na ye ne hu hia yan momu mienu mpipra gu amkode mo nsamfo na mudi na hu hia no se nkra na modo ma ba no ene ye nhwe se Bismarck so de 5 million ba okay ento aso ebi a mintimi nkase de bi on fa 5 million ba but ento aso e di sen ansa na ode aba ono nsu tie na onfa no se ani wo kwa bi so odi duabo no ana oba yi adwama okobo ye odi betaki advantage bi dia ye ne no ma bi de oba ne ye na mu oya itu onu Bismarck ne so pa se na dwe be ne ntanta won kura no ho a obi enko edin ni because the all can say akura ne yare no eye nipa mienu moja eno no ntimi nyina o man kura no ahoto ma it better say so no fi se oba na ye sei na se na dwe no nye clear o de be ran kura ne dia yenko edin ni na fe na dwe nye clear na oba yi e be kasa kire no ukọ ba bi na wo kasa na ade ehia no emfa nye sele wo kasa nya wo sresre ade a waye no nti na na no ba wo se wo ma me so mpre ma nwu afie ho wo bre anso so mpre ma nwu na busa se fie na motim no e ho afie ho so ma me na msa na wo ma me dia esi da na wo ma me e so ma nwu afie ho because an kasabe ukọ abonte ne yebowa efie na wokọ eti we ni fie na wantimi nko nyina ye ade a waye no eye ma me ne ya e na busuafo no edi ya wo ma no so ordinary ko secondary school one abre no ti ma me wo yawde bi nanso ye be re ma kura wa ko wu bi sa ma me ne yem frɛ no why ye be re ma kura wa ko wu enti obey ma me no se wo di obi ede hie etu kwan akohwewe mu a ese se busuani bi ka ho na ochran kokọ na se bibi kosi a ankoa se na mobo mama ne e na mafa me de hia ko baabi enti duabo ne de mi gina wo se duabo ne de na ese se ehwe duabo ko duabo de ehu na ye hwe na baba en de ade a waye ne de on de ntwa ye because on be mate na o chitu ba de enkobo adwama ne mom wie te se de na wo kan na ti unfiri ho na ne wo be ko ba bia na wo ko na wei obi ati asasem we ya say me call Bismarck na me call sorry me draw na me church mu kire no obo Bismarck na ni me dada no no akasa kasa sie itu fra so ba na de asan de wo hwe be man de wo ye wuntin e na o se na ma me fa me ho nkotwa so ha na ha de bia abeboa me enso still kwan na wo kasa bia ye ni nsuro kwan ka me kasa Bismarck no still wadasu ni udin komo so nana kofi no yes wadasu ni udin komo eti hwe wo life ye enkura ne de ye behwe ne enkura be fa na be man so ti a ne nsem na wo keka nya ho ye mblemu no aha why that's all abusuya maka kira o say 21st clinic in kwan the sciatica expert enti wo hwe na sciatica vein na jeje wo koto enkoto fa ade wo fom a ye ma wo so a wo abrewa na akokora bi wo hwa uja na mirika obekokora na su bi mada ni nyina na say wonyanya ha wo ho na say wo ye obi a wanya saa ha yi sciatica ha yi bia enti na eso oto ase befa osira ase na sha ase jeje wa baby ba ko pe na wo say wo de wani kire abia me pa chew manenya 21st clinic na ho abasobode a yaje de do so pa sanso na yade bi a etete wo fadan 21st clinic ni nya botre yanya lab yentwa scan na afa yemfa yemfidie ni mfa nipadua ni yentu ase yemfa emma massage nso so yeye wonko obi da ana massage no wo pe baby no wako akoye bia mamenka mfo 21st clinic fo aso yemfa mawo ne pa cha wo kumasi a ye wa hwan overseas ye ne Sompa TV na wodan chrome sanso so na obo asenso council quarters ye wo honom call junction druway enkran ye wo dome market sunya ne nkransa ne tachiman ye wo ho ji ahoma itel na ni yeni nkomo 0249 311 0249 311 World Links Academy World Links na wa what is a links wo mu a
kyerɛ sɛ wode ɔba ne kɔ a daakye wɔbɛnya links bi a wɔhwehwɛ na watumi akyerɛ wɔ sɛ me classmate koraa mpo ɛyɛ Dr. Okwalebu me classmate koraa mpo wɔno na company yɛ ne dea me classmate bi wɔ aburokyire wama ne me ɛmfa ne nkukɔ school biara kwa World Links Academy ɛna fa wo ba no ɛkɔ na daakye atumi asi ne yie yɛwɔ crèche nursery primary JHS 1 ɛkɔ JHS 3 JHS 1 ɛkɔ JHS 3 wode wabɔfra ne brɛyen a yɛbɛnya dagye ne yɛatete ne kwan soro nkokora so na ne daakye nso so deɛ nyame nti ɛnni wo hwamɔ ɛda mepakyɛ boarding facility wɔ hɔnom obɛnya baabi ada ma ne ho atɔ no wei yɛ proper housing facility san so ne yɛwɔ buses ahodoɔ a akɔ no anika na ɛfɛ wei nya deɛ awotena mu na akye asa abion koku ma daabi wei deɛ papa Paraku Estate atasoma nso ɛhɔ ɛna yɛabɔ yɛn sesen gye ahoma yi tew na ne yɛni nkɔmmɔ ne fa wo dɔba ne brɛ yɛn na yɛn tete no 0208 191 351 0208 191 351 Roman Father Dro ni apomudini Roman Father Dro ni ayaresanie Roman Father Dro yahutonie titriti ye titi stroke honam ya honam re pressure ne diabetes yade ada ne chronic ne ekunwa bomodin apɛ Father Martin seba me hye bi ne bobo de bema wasan sɔre agina wona so brane ba bi eto no otu no bowura hotel na wonso wonsa betimi aka ho de bibia ne na ohia nkyeremu a ahomai na frɛ 0247 919 122 0247 919 122 akyɛdeɛ soko promo de bia me ka kyerɛ wo sɛ hye wadwene mu sɛ wo kwa akɔpɛ ka yato a pomo tomato mix gino pepper and onion ni gino jollof mix bɛboa ma watumi anya brand new SUV kyerɛ kaa kɛse a baby vroom 1 gallon kama na wodem na wani atumi agye saa nso so ɛna sɛ wotumi tɔ pomo tomato mix gino pepper and onion ni gino jollof mix yi deɛ bɛboa ama nkyɛnsee bi anka apɛ sɛ ɔkɔtɔ wobɛnya ne free wa akrade a wobɛwura mu yi saa nso so na chest freezer any TV wobɛtumi adi microwave nom ne adeɛ wobɛtumi adi bi free deɛ ehia ɛna makyerɛw no kwana kɔtɔ pomo tomato mix gino pepper and onion gino jollof mix wutobia numbers bi gum twɛn phone but star 844 star 99 hash star 844 star 99 hash ubowia numbers yegu pack nim no bohyem na watimi anya akwanya no atimi akodi akyɛdeɛ ente sɛ ni bi na ho ayɛ de tago herbal mixture ne capsules nso de kama mesi efie bia beto bulb atokane a ma ore mfi sɛ tago herbal mixture ne capsules no beto bia kofie sanse agi awade ma awade so ma fie yɛ bɔkɔ bɛma bi wa opoma twade pɛ na asi ni trasi adwerego eba ne saa obehia tago herbal mixture ne capsules ni bi na atimi am wagina ona so rincha abo adwuma sɛ bɛma yasa omrane afra obɛma na mewura wo yɛ oba woni atenka nso a tago herbal mixture ne capsules na edi wakagina mu infections ahodo ni nyina so betu ase de amount ba bi eton no tu no bowura hotel na onsa be kan de gi ahoma 0243 228 296 0243 228 296 RSYD no VG Studio semen kan kyerɛw sɛ ne mmerema bɛɛ for cameras na de bibia ntidie na wo yɛ camera ho adwuma na wo yɛ sɛ wutwa sini wutwa photo ni nyina no kyerɛ sɛ video na wutwa wobɛhia obi obɛgyina wachi ama na yɛ kra bɛhwɛ ɛno ne RSYD no VG Studios wɔnom wɔ sini twa ho akadeɛ ni nyina bi a wo deda wɔn mo mbɛhwɛ no maboa wo adeɛ bi a de twa sini sɛ yɛ backdrop ɔmbɛboa effect bia nso a wo pɛ no wɔnom bɛboa ɛnkran na wɔnom wɔ Malama Basi off First Kokroko Street Jahome yi ene mpanyimfo ni nkomo 0574 715 778 0574 715 778 OCP Ghana Limited akuafo nyina ye ho atoyen woye kuani atie he ne nsuo no sane asi agugu abesi ne no wunyanya OCP fertilizer papa ni bia mepaache me kamfo de amount bowura agrochemical shop bia eben wo wode ewuduru akyere de awudua sɛ ye niam antete wo ho niam ebo hye form ya atosode ni nyina ebe kyere ho fertilizer ye OCP 1515
OCP 10-2010 OCP TSP ni nyina ye fertilizers ni bia kai say OCP fertilizers de ye papa Gino hot pepper powder de eme nyina se ye mekohwam na ye mekosam de a ene ye mepachew Gino hot pepper powder ene eboa ama waduane no aye ya aduane bi wo ho ama ne nya ya samra wutie ni jollof mekokom kakra ya na efa pa sanso so na wo ho dodo wa eno ansa wa pe ayi Gino hot pepper bi na de aye pepper soup bi na wanom wo fifre beti wo kra ma ofiba etu akokra no enya agro etimesrewo Gino hot pepper powder de awo ye bi aye aduane wo toto nam so afa bi pete ho na amansan nyina age atomu se eye kama Bishop Baba ene de ya frɛ match ya boka o ya kodwa eme nyina na ya kodwa wo sompa ya ye ne ama ne ya nto ba akokora wo fupa nso abasa ana de ha me ye wan pe anu bi so na me hu na baba ye hu ana na ede mabufuo nyina eba ebra na mo nche na nhyira nka baba ye se akọ adwatonde ne ho aba ma mbo adwo me hu ka 2 weeks no yare me hu on se woni kosu akora asesa yes ade ye metan pa wo ma bi hu ne se wo be ya ade no odi fo no odi fane emma almost suman tesa ade na etan o kirim o ba bia na nim begu ase enso be so o kirim different na nka je se enkoye se antesa ade ne so nyen so eno aso no be ye na wo wontete ye wo fie na wonim se sebita flat wa fa be ma bia be so ne bobra na abeka se be ma na fa machi akotwem brantini se enti menzuma akotwem bra eno so kra de menso me kompai bo so fo entumefo wana wasa andete no ukompa boy ka to se abodu ade waje edi na mum so fu na ntime hunu se brabo se wo bo no wo kuna je no de wo hunu anka nje no abetena na de kase se ya pie nka okunu kura boss on tama kan wo de nyina de dada yi firim no boss no ho no nko ambu abam na nka ne ye kan no de no kada misramu mfa nchem bat ya obi na de basa na ogu na birim na akọ we de wu chire ma se ni nyina mu ye nka se be ma no de nye de na sabita bracho be ma board ma na abebo bi dia ene o ma wiska ozuzu use ga ye tie say ne ma na na nka mpie ne yakoya nim na nka asumdua ba na wahunu se be ma na wo so hwe nkura e de ba wahunu se be ma na wo so to asase bi ko wato bia ma obi nto bi ma na be ma ne ye ne ye bi anya dia wo se mi dua ne so ga na no no ya na ye tiri ana se ye ko yesu mi ko biem ye ni Fred ye beto ga na da ho no ye mpanifo no mo ntisa me da bia me ka de ye mfato se ubetuma hu se o papa nie wa firi fie se ko oba afoforo o ma mi wi aduane soma se kofie o ko foro papa bra se o mna medidi atemdidi ani mabufuo nim ene suatra bi ntino ema ya na ye social media nkomo me be ma de ye ne msoma ko ye bi ni ma betena mba bi e na mpa mugusu na mudi so na na medi akohoma wo bia enti koi tietia na ntim film ne ehuna de gondi ye ya mo be ye bi ni na asumdie mra madam eno no de asem ne se bi mfrani ma asem na ba ma ya bi so omuzia ne sa no ye be sreza sa na ma we no ni tan ko ni gwa so ba bi aye e na wi ya be ma no se nu ndi enti uzo ka chense nke nu ndi uzo ntena bi na ko ba bi tietia ono no wanya kodu aka jo so wa ye bi o wo ba bi o wa top rota mo nyina ne wa ye ni 20 no nta ko ma me o afi de ni bire ne de na ni abre ne se wo feel se wa wasting the time no na adwene ono ato the time ne ye de na adwene no ze maya ba wi ase ya ye se ofa be ma na be ma ni na bra bo ono antimi manage ne ho ntu boy ni ja o hwe ni nti e na aye mmobo ndi anu ndi ama wo kofa na je na nya asem akwada ma me di wo ko school won ka asa wa bre wo ma me nka asa wa bre wo eno chinchin atwan wa burasi abonten fo memma se brato ene ne hwe moto bra ho do ba mi ense ebobọ ya besere ye nua ma no mbise sa agimi su no omunyai tan ya na niwu se mi nua ba pa betena na yebusa na sei na wodi nkomo na ya na ebufu ntimi gonju akoma eno ye de adea omuntu sa na manimu na abrante so na meka gakra kire no se betafra che se wu di asem na ye na hunu se wodi ye da no ye frɛ na nyese ne wakasa ye question pe ya yebusa baba ni bi na ama wa ye confirm okure yebusa evidence ade nim so oba na ye sa wanya ye na yebusa oba na otima ka ni prince woni ne ye bibi edisi yebusa sa de na ohia firi woni ye de a confirm ni tirimu ponti a wodi nsemu za na ama ne o wa bonten ne to wona timahu se anti oba na ye we nyina so se paade asomasi wo be ma yi ho na afa ye hunu wo ene oba ni su na de tibongo so jimfo wa be gina so be kunku abekire obi adwuma na wo se betafra che oti abonto ye do abetena fidie ye nim sima mpo nge betuma bi wa no anga se ni ba no ya na de na mo wa bonte asa ampepere ho ne
trimodefo say akasa na nadamfo bi bejon so sankofo ngade e na ma afedi wonya vim wa beda jimizu adi say na ayede ni obaye na nim agu ase anka wanya ni wa baye yi se subanfu ya beda na dizezi ano akira oba ma ye akira obobere ene nkaka kire se mintimi ne mo nkasa tietia na wie be church wunsem nyina ya bua me ya hunu be ye de wo no afi na be kire me ma se ba ye me ma se mo abonto aboaje na no na de aba ye be sire me ne bi se ye kasa every ye nkasa ni ngosi no ye ma ni pa hunu se ye nso ye dwene ni efirifie na de asumdue aba na ye tima ko akoye ye hia ye no na ye se ya amfre wa na ase ni pa ni nim ni oye ya fre wa kire wo die mboko wachire mu eno kura aboa ma fe de ugina so tie bi se o be ze no ye na fe na wi agia ye be wi asem na mo ye sa na me bufu wo bo na afu ya na adwuma bi na ni pa esu ntia sa adwumi no munyan ne makuro ni nyefe empede de bia okuro ma o ba pa nya mi nhira wa mi ami hu se wadwa pa ntina me ton ade no nya sa bombo a wo beto no ebedi na nsa na ba bi kuro na da ho no abusua ye bre no aye be case ye da kire de betwe nyambo a ochina me makeup yin so so as usual wonhwe ai ne nso so de no wahu se ne esitie aha me say wo po obi am na ye makeup a elegant beauty oba Joyce na enyema wo makeup we no maka kire say ye mfa nko bosiabo na wo kwa ye ma wo san say eyebrow ne nko no ya ahomaso 247 de ni bia nipa na akwaje bosia wo ho no hwe opo obehunu se wo mu ade obi a umu ade no kyese wanya ho tam no ahye da be so na hwese opebusia kire se makeup no da so bibia nso so eye elegant intime pa achew oba Joy scroll from traffic light wo ya down ho afa adwe kwanta na o nsanifa so kama okwa obetwiu na so atimi ate apo na waye kama ene nso so mame na wase pa se wo de wontema boy ye dia no wo de obre eye yemfa kwọta na ye na tete no nso so won kai me ore enkwa ahoma ne so na ye tiefuo no wono mo wonsem ka na de asi de mo ha de anu oden 0548931931 0551931931 0548931931 0551931931 na yenye ododo na nso so adwenkyere eyi bia ni ho birthday bia nso ni ho obi ama so afi ebepeje mu na course ni die kyere kre ma memfa number no ba ko nka ho 0548931931 0551931931 eni abusua ye bre no ayebe ye damu nyina mo ase nyame ya adom a ochina nyame ya adom a Sompa Nkomo ye besensi so ma remfi se unua ba wade nyina nana Yaa Serwaa ne di dwumadie ho chia me de ma wo ubetimi afre me the mistake queen afi na course na ba ho manka hello good afternoon. Good afternoon, sir. I'm out to school. Adomo mira me pa cho nso e. So radio dominant. E de radio si. They don't me pa program na TV Bombia in the tuition that ye gu so a ye de ba enche kura obesen hunu ye why? Kabana de na ma ho afani ade na mo de tuition so. Yeah, that's it. Yeah, that was Eradi Nyankopon show. And the man is said, yeah, tenna so pay, yeah, that's it. When you do my you, yeah, that's it. You, Tiabusia, yeah, yes, I'm watching a bet wash. Hey, Mewinio, how much are you so Buy any promo pack of Pomo tomato mix, Gino pepper and onion, or Gino jollof tomato mix. Cut open the sachet, find the code inside, text the code free of charge to *844*99#. There's over $2.5 million series in airtime to be won, plus amazing appliances and the grand rewards: a brand new car and an all expenses paid trip to a dream destination. This advert is FDA approved. This promo is regulated by the NLA on the Caritas Lottery platform. Terms and conditions apply.
Don't let hunger slow your vim. Take chalk your hunger, then go get some toe chop. Chalk it with the great tasting Royal King cracker, made with butter and fortified wheat flour to keep you going with your burger level intact. Hey, Royal King cracker. Take chalk your hunger. This advert is FDA approved. And trending. Trendy pa. It did no qua pa. And you declare, sir, Sompa is no more a new station. And yet new cry. Because we see and what na baby a baby that we go baby cry. I said, Haja baby that we akwabi nsapa ni fie fo akasa chene sa na soro sofo tunu fo sa emfa na ni tiri nwefu na busuan fo na wo nko baba me nyi tiri ma na wonya nsa bebrebe wonte ase ye na okwawe nsa na okoto go tamba bi ni be ka cho say mo mare mo dehie no ona wada obi kioso ho no wa bo se sram enti abusuafo nkwa na se de ebro na sia kwa no mse da bi na ebeyi ni tinwi no na mkofa bredi ni hwere ni tiri hu nyina afa insane ti na ni so no na wada ho na mframa nam ni tiri hu no se na me na mda ho ya na je se da bi nyame afa wada na safa ni tiri hu no na enwi bi na wo so sa nyame a so me na enwi wo me tiri so bibiri nti nyame a for lumba bodumbi so odofoforo de fu na wie sa adwumi pa sa nkomu yi mame a ka ba ye me de pa odofoforo ehun afutuo ene ye de be ma odofoforo ababa wa be say ye boy na ye me say ye no fra me mommy sa akoba ni mamai ye be me wo premresi akompa na otwi tiri no kono de matem ahwehwemu a me ankasa matena sikomma ye ekire pefe se awade bie ni ho a in 10 years time ebe ye se first ya da me na me ka kire wo ware ye no 10 years enie ene mate se first ya no ana first month no a lalai obowa me ka kire wo because sawoto mpabo mbere senada ka mu a wuyi now do na awurem first abese mpabo no edare na ahase yeseye first wo se mpabo no koba anyam no sa bi so na moamo okoto amu bi age so oteso because it's used yeah yani keka so okoto spare pass no yeche emuna broni aye na me bi sase na car no broni ye mono no or the na he or the spare pass na ye mono no na say or the brand new pass okay I was up for and your man ye said ye tie passa na say wo ba no wo experience pa ka so say na bi nso ha aden na wade na sase eye fefefe asetena na sase ye kama akorokoro nidie ahobrase na awieye na ye hwanyan wan trase anye research e hunu da efrobana na efribema no na ye bisase odo efon akobeto dwum so odo ba bia ne domfro akodai onyini no wanyina akonto sa adwum onyini hey odo ya de afuno ampa na hwan na funo no hwan na ya na afuno no oba na don funo no ana bema na efuno no asetre bie ni ho a mfie duntem ebe se de na tie first ya no na
Sir, oh yeah, or bar was at the end swan. Anka, Bosumi di Canoan and who say, changes beba. Sir, oh, what bema in fear dua. Abosume Marco, or honey a duno, and a woman 120 months, and a woman fear dumo. Come on, and your calculation will pa. Na, said dear, more ya frono. Na, soften Casamon Soria, or so mu. No peja de moko sofu enim na moko keka mon sensem no anya no kro ni wi a mo betna se na be ma na san so mu no de wat na se boko sa wo ye oba wo calculate ni ema yi a ya bisa se mu wi a ye fro no amoko ofie no sa de no oto aso aboso na ese point yo ofi wa no ye se fina no no fie wa no uko fie no ano fie no etwa so na sei so obi se wasem boko obare be ma no so mote akonwa so a ewo ayefro na se a obi se na sembo agentere boko no de tere odna so ko ga krabi no agede we ya boti no ma no kakra yo ha ye nyangure ye abana fie ni kwa ha abusafo ya bisa ho se oba sa de na etwa so na sei abusafo ba man kan no ka say I love you no moko fie no o kan impressei phone so ofrewa ya na o kan impressei kai hun sa montena foforo no anam war foforo no there were no children 10 years no so wo bo awom economics kura kwara be se miensa de mobenya say wa mo economics kura no be se 9 fi say 2 years interval se kura bonya be se 9 tin kwara na be mu no do you think say the na willing carpet yes di ni fa no e be yes boya de na mo hay sa Julio, I didn't know about Bomba Penny, where he is your carpet, and willing carpet, and so on a bon horn. Bemani Benia. Bemani Benia. Men I'm a catch the war. Okay, I was there for Odolfo Fraudier, that Navia, you know. Baba, I said, media, mommy, no, Frementina, me say. Hopefully the naturally beba. We never phobia na ye bonsembia na ma hofro na ba. Naturally. Oto ade bi foforo no. Se de na